Thank you very much for choosing this channel among the millions out there. We really appreciate you for visiting this channel. As you're about to watch this video, it is only two things that is required of you. The first is to subscribe to this channel and click on the notification bell so that anytime that we upload a new video, you'll be the first person to get it. And secondly, kindly share this link to a lot of people as much as you can, to the groups on all the social media platforms. And by so doing, you are helping to grow this channel and then also motivating us to create more content and then bring in more videos. This is an inspirational channel, a motivational channel. So kindly help us to advocate this channel to a lot of people. We are much grateful. Once again, thank you very much. That was it. Say channel we and in pray what choose to say opposite ocean. Channels be bring oh asempa kafo be bring oh. Nanso so in pray dear what choose to say channel we say opposite utie unyame anu asem. Nanso ade ba akopɛ ene yesre feel. Sa ade no say bomoden na channel yi say unsubscribe ya bomoden subscribe. Send ye be ya de bia ye the video etu a wonsa ebetimi aka. Ye toso biem e pauchew e ya share the video from nipa bebre no munya bi nhwe eni die kwanso. Na se we sa nyoma we ya edima ya eboa yen e ma ya hye mu tre e ma yetimi nya nipa bebre. Ye toso biem e hye ye nkuran se ye nkusua na ye nye video na ye mfamro na abre ni do nyina ro eni woni nkita so. Nti edawase say obeye dia mai asundwem edawase bibre nyame nhyira bibre. Amen. Onyame nhyira wo. Onyame enya okese ewo Yesu demo. Amen. Yes. Ene yanche na eniema bi wo honomo a etwase enipa ma na ni ko Sanya man ye ni ko ho a eboa yen. Amen. Am I a direction as to how to move? A buyer brabo mu a eboa yen. Am ye nigie ewie paye. Enema bi te say. Se wasie mu etre a am ye hu tumi a ukura mu. Amen. Amen. Enunti anopai yemfri hankono na awurade atre ya hyiemu. Amen. Yes. Oh, anya wote. Anopai mesi yemfri hankono na awurade adai na watre ya hyiemu. Yes, every say oye no kwafo. Amen. Yes. Enunti yebekan bibi wo First Chronicles chapter 4 verse 10. First Chronicles chapter 4 verse 10. Becoming large and extensive is something valuable in the life of whoever is seeking progress. Amen. So what you now should say? Obeko wanimu dia and you just say otre washiemu. Sa otre washiemu dia eboa e mamanfo hu tumi a ekura. Amen. Si ebe hu tumi ekura dia na ekire se wo da niema bi ade adi e wo mu no ene ebe mi ehu dia ade ekura wo. Na se die wo mu no eda didi a ene etre washiemu
ɛma tumi no ewie pɛyɛ ɛwɔ so. Uyo gyidini mapa. Uyo Kristoni. Udi awurade akyi. Okɔ oba. Na sɛ wabrabɔ no empuntuo emmamu a. And now there is a question mark in the way I see claim say uye gyidini. How you claim say uye Kristoni. But sɛ uye gyidimi mapa. Na sɛ awurade animonyam dadi wɔ abrabɔ mu dia. Ɛne wahyɛmu yɛ dɛ ɛtrɛ ɛma animonyam a ɛwɔ wo so no wiase yɛ dɛ ehu amen. Enti anɔpa yi yɛsrɛ awurade sɛ ɔntrɛ yɛahyɛmu na sɛ wɔtrɛ yɛahyɛmu deɛ a ɛne etwa sɛ yɛma yɛadwene ɛne akoma esi na so yie amen. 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 Abranteɛ bi ka nsɛm bi na indeed onyame asɛm ani ka sɛm ɛwɔ mu ne sɛ ɔse and the Lord granted his request. Adenti na awurade ebie kwan ɛma no saa ɛfiri sɛ na awurade tumi ɛka no ho. He was so purposeful. Na n'ani esi awurade so. Dani da nyina otutu na namo enti mpaeɛ a ɔbɔɔ na awurade yɛ dɛ ɛyɛ maa no. Tutu anamo sɛdeɛ ɛsɛ. Tutu anamo sɛdeɛ fata. Tutu anamo na wo mpaeɛ no. Asɛm a woka no awurade ɛbɛtrɛ wahyɛm ɛde ama wo. Amen. Amen. Mepato kan ma me. Bereso sɛ nwoma a ɛdi kan. Yes. Etiri 9. Yes. Yimudu. Na Yabes frɛ Israel nyankopɔn. Na Yabes ɛfrɛ Israel nyankopɔn. Sɛ anka wuhyira me. Sɛ anka wuhyira me. Na wotrɛ me hyie mu. Na wotrɛ me hyie mu. Na wo nsa di m'akyi. Na wo nsa di m'akyi. Na wamma bɔne bi Na amɛyɛ wamma me. bɔne bi anyɛ dɛ amɛn me. Na yaw bi amɛka Na me. yaw bi amɛka me a. Na onyankopɔn ma deɛ wɔsrɛ no baa mu. Na onyankopɔn ma deɛ wɔsrɛ no yɛ dɛ Ɛbaa mu. Amen. Amen. He prayed that Lord expand my territory. Awurade trɛ mahyia mu. This is a simple prayer but so powerful. Lord, if you extend my borders, if you widen my territory, if you increase my cost, that is the prayer he prayed. And then I want to ask you, what's your brain now? Person rather a trim. The old susu trim are different from the mimi susu. Entime no mi anu dia no entime nyepe. Nanso adia me no mi anu dia betimi aye pe ne se, if you and me are so purposeful, say ye mayani asi awurade so asi a ene de ehwehwe no ebebam. Ebia me penim de me penyansa. Eno ne masia me pesa awurade tremu mai dey emamie. Me pesa awurade trem me gidie mu mame. Ma me gidie asipi asita. Me pesa awurade trem masia mu ewo domu. Ewo ahofama mu ewo yedie mu. Ewo nkankro mu ewo mpuntuo mu awurade trem masia mu. Oso de ne de. Sanipa wotewo na wonyini meka se wonyina men kind of the physical sense, but I'm talking about spiritual growth. So wonyini wo honhom a wahye mu ntre. Amen. But if you want to experience spiritual growth, then it means that your territories should be extended. Na se wahye mu betra agye nipa baako pɛ
anasa tumi baako pɛ ene betima tre wo wahye mu ene me mahye mu. Amen. But ye dia ye be ne say ye be me ye ni ade yi asine so na see. Amen. So this is the prayer. Lord, if you show me mercy and you widen my territory, you increase my territory, you open my tentacles wide. No one ma or how near money and to me. Erade. Say ni say na meye. Amen. Ma erade hu akoma mu yie. Da ne da nyina mesi so. Ma erade hu akoma mu yie. Ma erade hu akoma mu yie. Lord, keep me from harm. And this erade eyi obi free or how near manie mu a eye dey enhira. Amen. Nasiemu de etre enti enhira ne de eba. Amen. So there is space for a lot to accommodate a lot. Anope dia na wohwehwe. Are you seeking for an expansion? And I said, dear one, when did you home? Oh, person was you etre? And I said, dear one, when did you home? Senkaya Sasia, and I want trillions hectares of land. Uncountable, that is hectares, that men can never even measure. Amen. Teteno omukwa physically diakon sorry aman so eko fasa aman no eka won ho no no nsase ye dey etre asantimamu a yete sisiye omu diakon edi di aman we de ahodo so enti o matre o mahye mu. Amen. Eno ti se ope se awurade etre wahye mu a ye ntra ye to so sa we work for it. Work for it. Amen. Work for it. Tani danyina ekoye ba yete onyame fie. Don't fold your arms in the kingdom of God. You need an increase. You need to expand. Esese what shimu etre. Say na wodo esitie. Say na wahofama esitie. Say na wujidie esitie. Say na wabrabo esifa. You need an expansion. Not an expansion in the physical body. Say, I am growing fat. May say not that expansion, but we are talking about spiritual expansion. Amen. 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 We are talking about spiritual expansion. Who no? What's she at saying? I already bet me do one dance here now. That is a question you have to ask yourself. Amen. You need an enlargement. I need an enlargement. So near Radbanante on Panina Sipi Siajina. That is the message I want to present to you this morning. That Sipi, be well determined that I will move with the Lord no matter what. No matter the situation and the circumstance. And found the beba and found the coso.
And I'm so purposed that me my way anyway Emma Barbara Bonum Piamin Fro rather nase. Na ebasa na me gyina na me tintimu a awurade betre mahye mu. Amen. Wiase bete menka. Saa so na wiase bete wonka. Anope tiawa. Concentrate. Be purposeful in the kingdom of God to widen your territory. Amen. If she be Deuteronomy 19:8-9. Deuteronomy 19:8-9. Deuteronomy ngoma. Yes. Etire dunkun. Yi mu nwotwe kosi nkron. Yes. Na se Awurade wo Nyankopɔn tre wo hyiemu. Na se Awurade wo Nyankopɔn tre wo hyiemu. Sɛdeɛ wɔka wo nananom tam no. Sɛdeɛ wɔka wo nananom tam no. Na wɔde asase a ɔka sɛ wɔde bɛma wo nananom no nyinaa ma wo. Ma wa. Na se wudi mmaransɛm a mehyɛ wo. Na se wudi mmaransɛm a mehyɛ wo yi. Na wodɔ Awurade wo Nyankopɔn. Na wodɔ Awurade wo Nyankopɔn. Na wo nante na kwan so. Na wo nante na kwan so. Ɛnɛ nyinaa. Ɛnɛ nyinaa. Ɛneɛ. Yiyi nkuro mmiɛnsa biom. Yiyi nkuro mmiɛnsa biom. Ka mmiɛnsa yi ho. Ka deɛ mmiɛnsa yi ho na fa. Amen. Amen. It's a simple command the Lord is given to us this morning. Provided you keep every command I give you, we want an expansion. That is why I said earlier, be purposeful. The Lord is giving us command to follow his pursuit. Yenina namo ede eso. Elu ti se yetimi di no mransam so a, yetimi di na hyade so a, yemo nyame dwumadie ye ni ko ho a. Ene obetre ahye mu. Every say ensira na wode amaye no, sai ensira no besante moho ede akan ye ho. Amen. Na se Awurade ete ensira ema wa na wo sande bi kan ho a wahye mu na etre. You want an expansion, you have to work for it. O pese Awurade tre wahye mu esese wo ye ho adwuma. Amen. Enti mo ani si Awurade so. I want to say it again. Be purposeful in the kingdom business. Ma Awurade dwumadie ntɔ wakoma pono so. Na di Awurade mmara nsɛm so na hyɛdeɛ so. Na Awurade bɛtrɛ wahye mu. Wotie Awurade asɛm na ɔrefi ana. Anaasɛ womfa nyɛ adwuma. Anaasɛ wakoma prɛ hwɛ sɛ nka de bɛyɛ adwuma nanso asetena mu nneɛma bi ɛtwew ɛma ɔrefi wo ho ana. Hwehwɛ Awurade kane. Amen. Hwehwɛ Awurade kane. Ma Awurade ni w'anim. Ɛfiri sɛ sɛ wo so ama mfa so a wobɛtwa wagu. Sɛdeɛ onyame asɛm dane da nyinaa yɛde tu yɛn ho fo no. Certain people were given certain talent. The word of the Lord says to work with it. And they were increased. Amen. What do you do? So there was an enlargement. Now also way. And to dane den nyina no madwene si ade ba akoso. On that day, not today, that day
at the end of everything, yɛbɛbɔ ma aba so anaa intimate awurade no ase na sɛ mentimi ntrɛ ma ahyia mu a ɛkyerɛ sɛ mfasoɔ nyɛ dɛ ɛnimi so ɛnɛ me sɛ masɛm yɛ tiawa. Be purposeful in the kingdom of God. Brewa kumase na fadi awurade akyi. Na ne nsɛm a waka no yɛnni so na mmoa. Yɛnni awurade ahyɛdeɛ so. Na sɛ yɛakoma bɛn awurade a awurade nhyira a obi to agwaragwa enya wo no ɛbɛba. Sɛ nhyira bɛtɔ so. Enema ope se ope sika ope dwetire dia ye business no wonsa beka na se wonsa kan wa hye mu na etre no anopai woni si awurade so forge ahead, march on, move on, and be purposeful in the house of God, in the kingdom of God. Amen. Erunti yan hyɛ nso na ɛno ɛna bɛboa yɛn. Psalm 115 verse 14 to 15. Psalm 115 verse 14 to 15. We want to experience an increase, an enlargement. Do not forget, obey God's command. When you be kofia fawi fatu trim. Provided you keep every one of the command I give unto you. That you walk with me as your ancestors walk with me. I will expand your territories. I will enlarge your coast. If you need wisdom, wisdom is of me, the Lord. And wisdom is the principal thing. Therefore, get wisdom. So if you get wisdom from the Lord, your coast is enlarged. Amen. What shemwe atre. If you get that is knowledge of God, unya uradi nimdia. What shemwe atre. Esan se abraboni asetrema ye ko banyina no. Eye uradi mu nimdie ene ye denante. And if you miss the knowledge of God, you are doomed. Amen. Yam prehwehwe urade ne hwehwe ne yie. Na yanyina yan kamom. Na yan peta ne din no. Yan ni na hyade so no ontre ya hyem ne na hinie entim. Se urade di wo ho adanse. Se wo nti ma hinie atimu a enhyira. Amen. Me patcho kan amen. Enyom etre oha eni dunum. Yes. Yiyimu dunan ekosi dunum. Ewurade bema mo adoso. Ewurade bema mo adoso. Mo ne mo mma. Mo ne mo mma. Mo ye nipa a wahira won ama ewurade. Nyabotre na gina ho. May the Lord add to you both yours and your children. The Lord adding to you means the Lord is causing an enlargement. The Lord is causing an expansion to you. Multiplying in numbers. In everything that you do. The Lord will enlarge you. Dear Woshisho will radimono, a rade de bemao. Dear Ope will rade hono, a rade de bemao. No mum, dear Radia Shadieso. Now what shiemu a betre. Sadani Daniel Woods in a bomb pie.
Na se wan ni awurade ahyɛdeɛ so a ɛyɛ obrehunu. Enti tam biara no me papa kan sɛ me ɔse yɛsutie, just obey. Be purposeful to obey, and your territory will be enlarged. Amen. To verse 15. Etire dunum. Yes. Muye nipa a washira won ama Awurade. Listen, muye nipa a edey. Washira won ama Awurade. Washira won ama edey, ama Awurade. You have been blessed. Amen. Amen. You have been blessed. And you know, let this blessing be realized. Let the blessings be realized in your life. Mane nati ewo brem. Mane pa hu se ampa. Odo ho to Awurade so. Na Awurade etre wasiem enwu Awurade anim ase. Me enwu Awurade anim ase. We your futu sem. Ayede nante. That the Lord expand our territory. May you be blessed by the Lord, the maker of the heavens and the earth. Onyame obo soro ni asase. Onyame nhyira wo. That is what the word of the Lord is saying. Onyame nhyira ba so aniwa nyina hu. No mu se Awurade ayew yi, Awurade apagya wa ya okese. Kese na Awurade ayew no. That is your coast, your territory is enlarged until it will draw a lot of men to you. People will come and enjoy the blessings the Lord has given to you. Just obey. Be purposeful. Stay calm and be purposeful. Adie bi a wo ye no hwe na ye ne yie. Nane na de won tremu ebeba. Efri say ebi kura wo bi na onhu so hwe a Awurade beje e de ama wo. Amen. Yes. De osusu say onni bi mpo no de okura mpo no ye dey ebeji afri ni nsem. Enu nti ye hwe niema yie. Amen. Last one, Isaiah 9, verse 3. Isaiah 9, verse 3. Isaiah 9, verse 3. We want to experience an increase. We want our territories to be expanded. And here, one word for you today. Be purposeful. Be purposeful. Mwani ensi Kristo so. Mwani ni Awurade achi. Tumi a odo ho abebata no no for akoma nyina di na chi yie. Ebasa wochim wadwene nyina adi adekoro na chi. Enti emu nhira bia beba ma wo. Now, you have wisdom of the Lord. You have knowledge of the Lord. Your faith will be lifted so high. Yes. Isaiah ngomano. Etrenku. Yimu miensa. Yes. Wama omaino adori. Oma omaino adori. Listen. Wama omaino adore, or cause an increase. They have been expanded. Oma omaino adore. Ewaya eyerade. Awurade na timi ade nyina ye enye nipa. Emfo ani nsi nipa so. Na mom prehwehwe de tumi ni ahoɔden kura no. Na kɔre na ase.
na ono ene betimi akyerɛ kwan no. Amen. Onyame tumi ɛyɛ kɛse wɔ n'akoa so. N'akoa so na wo sɔre tia ni. Now, how would you experience an increase in your life? Sɛ wowɔ ha sɛ woboa Awurade adwuma de a ɛne be purposeful. Amen. Wowɔ ha sɛ wobɛboa ama Onyame ahenni atim de a ɛne my short word for you today is be purposeful. Mani abere enti na megusu a meka one by one. Be purposeful. Ebia you are against the kingdom of God. Eno kora no be purposeful. Gire ye. Every say woni tumi ebi di ahia. Amen. Woni tumi be bom punimpu. Na mere no so a wodeja ebeba. Amen. Experience an increase. You have enlarged the nations and increased its joy. Ye pese ye nije, ye ni kan wa Awurade mu. Enu nti se ye ni ji wa Awurade mu dia, ene ne ya hyerem ye de etre. Efiri se ni nyina ye nyame nhira. Ose nyame nhira na manipa ye de odefo. Amen. Pepa choto aso. Wama n'anigye ayɛ kɛseɛ. Wɔn ani agye wɔ n'anim. Yes. Sɛ twabere mu anigye. Se twabere mu anigye. Sɛdeɛ wɔde asɛdeɛ kyɛ mu ahurisie. Sɛdeɛ wɔde asadeɛ ɛkyɛ mu ɛdɛ. Ahurisie. Ahurisie. Amen. Amen. And until if you stay focused, if you are so purposeful, now what shimu trea when you beka inshira no ho. Amen. Yes, when you beka inshira no ho. Enti se onyame echiche na dom inshira na ebi beso so, ebi beso eso, ebi beso obi aso. Efri say when you isi Awurade so, you are so purposeful in the kingdom of God, helping to build the kingdom of God. Odi you be bia sinchen ohane amane no wo ho, it will continue to exist. A solve a ebi beba nemom fa wo haw no wade so nyina to nchen na boa project to the kingdom of God. Your territories will be expanded. Amen. Onyame dwene wo ho odwene wo ho da ne da nyina anopa awia anwumere ene anadwo. The Lord thinks about you. He cares for you. What do you give in turn? Ye ba Awurade na ase. Ye hwehwe se Awurade be hyira e ampa. Ebia wo ti hoyi unya $40 trillion a wo pe. E Awurade hyira ni bia. Amen. So pese ska no. You need it. Our top form says here, ebia obi nim how dollar ni city entino me quantify the no onhu said the city here $40 trillion. Ghana obi. Onyame di adomo a kabe kunkun oba o lazy di atwi form kon timi pam tade be 48 ma amanfo. Yes. But answer now be enjoy all these benefits and be purposeful. And pay for no coffee. Yes. Take it home. Go home and think about this. One kasa busa who say, how can I become purposeful in the kingdom of God? That means you know. Amen. I will ask you. Go and sit down. I am giving you an assignment.
kwan bɛ so na mɛfa mɛmo mani asi onyame ahenni so yie na ɛnam so ma Awurade atrɛ ma hyie mu. Mo ani mmerɛ si gyinaeɛ ɛnnɛ sisi yɛ na mmerɛ mu ɔden ɛreba mmerɛ mu ɔden ɛreba na sɛ wahyia mu trɛ a mmerɛ mu ɔden ba ɛnka ho. Every say you have vast land to occupy. The vast land you have to occupy, and say you have a lot of blessings of the Lord in your possessions, in your area. Open your heart, open your mind, be purposeful, move with the Lord. The Lord loves you so much. On pese enye n'ani ka sɛ wobɛyera sika awo asomdwie fa hodie ene den ɛwɔ Awurade ahenni mu adeɛ ketewa bi. Think about this. The Lord wants you to enjoy fully of his blessings. Be purposeful and experience a season of expansion in your life. May the Lord bless you in Jesus' name. Amen. For you strong and kind, mighty heart and a brilliant mind, generosity in every gain, change the world in your name. Every day you rise and grind, lift us up, leave none behind. In your shadow we find the light, guiding us to better heights. Oh, Purposeful, to the power, strength and love in every hour, generosity like summer rain, you shine through every pain. Oh, you the power, strength and love in every hour, generosity like summer rain, you shine through every pain. In your presence fear subside, kindness is your greatest pride. Every battle you fight to win, bringing hope time and again. When the world feels cold and dark, you ignite that hopeful spark. With a heart so big and wide, bringing hope time and again. Oh, Purposeful, you the power, strength and love in every hour, generosity like summer rain, you shine through every pain. When the world feels cold and dark, you ignite that hopeful spark. With a heart so big and wide,